Odan CTC TV. The American piano of Anissa. Odan for na Jatum. Tell party. What I say, what Jatum? Tell party. Party Jatum. Odan for Jimudi. Monty Tum. City TV. City TV. COMOAKU. City TV. I want a place mission. Blaster place no. Ghana local place no. All no be a City TV. City na. Keko. Boa. Oh, there be the end. How can you? One family, Assassino, Assassino. Now be a be up. We want to know the be. Aye, Senwa, one family, Assassino, Aye, Kuni, Miami, Asafu. Wahano and the yin. Intina and another walk on Paya. Or friends among Funa Busmose, when you so small when you got that pine. Eti Quay, Watem and Kuku Anan. Yawo, Oban man, Yawo, Owane man, Near war, Anafuman,
ɛna ha kakra yɛ ayɛwɔ wɔfrɛ no Nkubaseman na ɔsɛnsɛn yɛ ayɛwɔ ha yɛdodo yɛboro Nkubaseman nti ɛsɛ sɛ yɛyɛ introduction kakra ewia no mɛdan akasɛm no ama asɔfo no na wakasa no baabi a ayɛ kama ɛnti yɛhyɛ sɛ fi so ayɛ no yɛkorɔ yɛ maame nom a wayɛ mpanyimfo kakra no wɔbu ati adwowa no na wɔatu afa do ayɛ ɔfɛ ba kɛntitiro yɛayɛ kurom ɔfo no na menhyira mo paa sɛ mode mo ayi nneɛma bɛta yɛ akyi ɛnti yɛ maame ɔyɛ ɔsoro yi papa abusua sɛbi wɔati kɔkora yɛ fɛ si obi n'anim wɔ ɛna ɛnɛ dua yi yɛ maame no ɔde ba wabɔfa a yɛbɛgyina mu na yɛahyɛ da abusua panyin a ɔda abusua no nyinaa n'ano ɛwɔ Nkubaseman mu a yɛde ne din yɛde yɛ yi na ne de nka wo efi ansa no ma bɔ wo din abusua panyin Kwaw Kese yes yɛbɛkɔ no ɔ yɛmbɔ nsɛm ba no ɔba no so yi na de sodom ne nyinaa wɔn a wɔwɔ sɛ ɛduru ka no wɔn a wɔwɔ Winneba wɔn nyinaa wɔka ho ha yɛn nua memba ne di ansa me maame no mba ne nyinaa nso wɔ ha mmiri pɛm no wɔfrɛ wɔn nyinaa bɔ ɛbɛgyina yi mu ha yɛmbɔ nsɛm ma abusua ne nyinaa nso afei Everything calm down. Everybody make a distance for this place. Be aware of this hour. Was the Republic of the living Baba? Osin na Yesu bua katra was Peter, John, James. Monse ye no bi anya den. And that and a pay so. Man yama kwafo bi nsema wanam social media keka. Yakupo bi enuo. Oh, be cancer. Sisia. Your area head, Reverend Paul Boache. Any Mrs. Boache, ewaha. Amen. Na ye wo sofo nyina kunso ewaha. Ano so abedu. Na anopa edwumadie no edoso ye wo. Na wotwe ne beye miensa. Enti sofo pani dia onche bebre. Na mum no wanya beduru ha ne esese ye bia ye yansa na. Wakọ enti sofo pani ene ne yere. Me ankasa ne me yere. Sofo nyina ku. Ena elder sakode ye di 200 ye di bo e di ma ye mame anopa yi eno no amen. Oh, ye man someone kato se ya me hira mo. Aha. We ni mu bi ne ya ka no. Ma mo mo skel be bi jira wa be hye. Wa woni wa si di baba no anhwe. Eh, coach. MC ya me hira o. Yoko. Aha. Ya yo wa he ina. Kama kuna ebusono boso montama so musu mombra. Aha, mama mo esika no. Fatuma bumedi. Aya wa wo bekai no bebra pa. Ai, obutumi mo esika. Udima mo se. Intumi mpopwe mana. Yesu aba. Ya misira mo ina. Ya misira mo. O isira mo. Ayo mo ina kase. Aha, emisira mo ina obia mrabi yada se obia mra ya ye wetin woni ina obia fane dembra aha Kwaw Kese pamocho mo ina mo mbra ha
Mbamoto munja mombranza. Munja mombranza. That's it. Munja wo photo no intem. Bamoto wa unka hunmamba ha. Don't come here to reduce the oxygen content. Fano koma na mame na bra. Amen sira mo yina. O mame na mo abofa no. Eko. Enkan tetena me meti Egypt anu mi ndo wo sor. Enti me free ya na me hu de. Sana Egypt so asase do. Kwaw Kese. Me mame wo mi na me atwonde. Me twonyom. But me hu woda. And then the first time me de hu. Intina mi mdes ebia wo soro na tondwom no. Nim se sane fi agoro su eduru he ya. Akwa wona mi bi. Ya dwumadi ni nyina hia. Wonwom na akwa ni na bakoma yende kwasie bi no riti. Na wo wi abama makapera 1 minute. Oh ho kakra no. Mama semma no. Na baby ayedui. My minimum way 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maybe 500 Ghana cedis a phobia no ho. Eh, no sorry can nothing day. Enti. Eh, ya wo na obi aba for bibi mese. Wensem mon papa wo yinzua. Enti obi a the 500 Ghana cedis no dey ba. Enti mo nyina mo mbra. Iba na the 200 that shenisem na the we ya shenisem. Yes, when you pack over, think I win you 500. It's a book going to yes, someone hey na. Oh, be a number so winsome. Near Shadow. I call to me, we when now we know what to us and if you come in away a beno. And I say, it's a well betting can you 500 no that premium. Yo. I didn't know your mamma ye more. You have 500 Ghana cedis. Hey! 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 Echo. Into Woody and me who will be a mobile. Minta maybe a home. A handy. Into one only one and all day, my Ako mumu de na so enti me baby a wode mama afa ba wunu anom ne bi dan so ntem Moses wonsem ne yanko ai yada se ya mi islam pa ya mi islam wa ya de papa ya mrebi ya mrebi yada se wina ma yade emo ma ya na mama poapo na bem ma poapo mbrem na no mu yedu ma yade pa amisra mu nyina ya we we tiri woni na obi amfa ne dum botum agontai I say a baby, oh no, a besia, a misrao. Yes. Oh, from about could be a penaco. More banamudis can't get in to be better, my bar near ye. Ye better than you much a pa. Yes, we are in Tamini uncle. 500. Sister Nankasa, 500. So, what the kind Kwaw Kese when you need it, ain't he? On Fanadon Bransa. And a brand and so, when I will you want it to be better than I say. A call Messia for Bloom. Can I see my baby? Pacho,
We are sure that Asuma boy.